93.1 yedi atwago ewo Sompa TV no so kachiro bi no bi so kachiro bi se Sompa sempe nipa no de asanteman agiatum de wiaseman nyina se ye no wo mo aba no so wo mo aba no vim aha ana sisam menteme ho ase apo yebetumi apane pomasi bre na yatumi enso ede amawo ni nyina nkamfu ano se yebenom asundue abua no ewa santimam ena Sompa sempe nipa yani afekire ye ho na yani abre ye ho enso esa proprosi prepa wobu adupon mu Sompa asempe nipa yaba na yaba ohwiti prako a wote bunu na wote kokko Sompa asempe nipa Sompa asempe nipa no enya asam ketu akra yene prakasa jamadu yene yefiti krotia na ye ho abasuo afiemu den chamru so den so mu Sompa asempe nipa yaba na yaba so yaba no vim ahana betem panisem ahana betem komode ahana futu semwa etret na brabo na ema brabo ekọ nanim no aha ena wo bete no dwumadi obete omuna samuanka sa ena the nation sank of alumba obete ne ka ewo dwumadi ewe so na enewukuo no de eye wo bra ayoko eno ti yadibi ebabraw na eno bra yoko no yebebie nhoma no ankasa omanfo dodo no a ena abrabo ene omu edi chimsia yebebie nhoma no dodo no a oprepetepe kodwo ana bisia ka fantamfrem bemma no we ne Sompa sempe nipa no producers awadawuruma ye ne omu edi dwuma kwanta bisa Isaac ye nyina kwanta so twamani na so hwa ena yebehu no kokko search Fletcher omu nyina kacha gum ema Sompa sempe nipa efa ne ntampa edifra na se wo come master control room was so a Kevin oyata womu kanja gumpa sa ena azuka safo kantanka womu adawroma ena anwumren social media applications ne nyina da ye nam so Facebook, YouTube ene Twitter no subscribe say afufro hwebi afufro entie bi eso emfa free wo yeni konton kro wi a ye da mansan komu Sompa sempe nipa no ena sembesi wa fidie we so enya asem ketu akra kofro bofo pa bema asuketu am yipebre na asay aboagi fosuo ninti fosuo me na meti atwam na me de asempe nipa ekọ bose asase so na me ka kire odede bi na anwumre se wonmo woye wadwene se wobetwe na sensen wa brabomu no wona woye wadwene se wo ma brabo onkobie no wona woye wadwene se obetwa amanfo nantini afro wawade ene wadwuma mu no eduru baabi adawo mu ase eduru baabi adawo mu ase papa esa se asante nwoma na beka kiro se ye pa wa pampamu no na ye yiri wukom eno ti sedian sam keka ne se koye no ebema okura wa ye den ache kane no enti safo no eduru baabi a na wa bompa ye enso edi ama wo mu kama pa we ya Sompa sempe nipa ye obi ka kira santeman ye obi kira santeman ena nwumre e wo dwumadie we so de wo ba no enensa asesem no sempanifo ne nananom anka wo nan amfansi fomu a ensa asesem gidimbone e wo santememba ni nyina firi hefa ni nyina firi nananom bi ena akofa we nyina da e de aba omna samo bibia bokọ de Ofo so bibia boko. Enyo boko kwa bene dey. Enya basha. E ma na edan ye ka se, enya ma na edan ye ka de ankeye. Gana fo ma pe ka dan. We aja fia no pa besi enumre. Koto adwane kura wakwa koto no se mahu de mame. Na won so me beto wo ne wo dia wo ye dey. Se enya no de anka mema nke ho toye. Gana de bia me ka se ye wo be ma ne ya wo ne asem. Ai Senka wo chiwa ne wo se Ghana na wo ba se oja because Ghana e mani binim dodo na ne kandan ne doso. Nde se makasa asemu nti na program yi wo se your friends obla yokon. Sa obla yokon de drum bi a wo se won na de ponte e ma me ana o chechire mu. Be no su busa se na wo nti wo hu to no no. Ovo su utu se wa bre pa o. Ma bre. Wa bre na gusu bre because you will be kan. Aha yete yi
7 pedra say na nipa nim so ye adwuma we ya 7 pedra we ya sika nya asi wo dem obra yo kono no ye bre sanye no de a ofoso nke ho toyen tu je mema ye tawu pa adwendwen na eku yen enya oba ne tifie nkwa na adwen haw batem Ghana ma na mabonchen kura no wonni ni ba bia mfa ho nka no nkose ne pe wo beda wo ka ande ha adwen e prayen to obra yo kono ne ye ko ampa obra yo kono manka ho obra yo kono ma de kakra bi uhwe mpa na kokono de ka ye mema ye kama ye oh fosu na Ghana de wutu na ye be ma de a wo kwan twa asemo anko wo kwan twa ko kan so san pe ma kakra pe ma kakra to obra yo kono wayi ma afi oh ma wom na e ma de no sha onso ba bra ye kon na oba e ma ne bre wo kwan bi so na emum hwe eno fosu de me pesa me come out asese ye kasa obra ye kon a wi sika firi mo nye yo sika so na yi na anu ya na mai omo bua yen oba so oboa oboa se boto na emienu wan hwe be mo bi akwa de wo no bua nyina no de gu boto na eden sebe ya pempam no ti da no benya sem no wo yi ni nyina epie enti obra ye kon no de wo ye bema e chese bema ne se chi eden wo bona ni ato firi se na ire ne mo bema koma de wo mo wo fa oba do open no ayew na mo so wo de wani beto fam no fosu wo hwefia se wa ye bema se de a okon na ye okon okon na ye okon di mamen cham he ne adaf ba ko tebobi so ni no tebobi no so sata ye adwuma ye bi he say de wakwato wa abroche ne na me hu no asafo ayo Virginia ona ne papa nti obere okon no de ye ka ya na ma mi chechire mu a bi just na so chechire mi ko chechire wo sun ye ne ye bre o ekon ye mema mema kon anya ma kon ano de ofosu okay ano de yanko yanim okay obra yo kon dwumadie no enne ba bia ye de elfa no ano de papa eno ti se wo fi a your phone ready se wo ya baba be frɛ esan se obra yo kon de a na se awo na se watwam piedun wɔhwe de a na wo kon no wo kwan ankasa twa na obi wo ho a utimi se wonya dwumadie so akobetwa ba be kana asem nanso so eno ti ne de akonya ma wo se fa producers ne number no na wo so ukon no woni ye mechani esuamu ade be ma so foforo bi so atumi ehunu experience kakra na omoso atumi ede abo omobra eno ti enchepi ye kobo ye nwom no ba ye ofon no ready ye bekọ na yakon homa no so na yakwa tie obra yo kon no ene ye bebie homa na tum efesi ye hye adwumadie we na nkasa no ayen hye da ma omanfo enka omasem na na ma enso ewofia na na memo akwa aba eja na ansa na bekasa no yenko tie nwumnemra na dodo no a ena hye no so se wukuada e se omote nwumwe omote a no ma wo se dwumadie no ye betumi ed so ede ahye so obra ayoko
nye bete sawo ekukuru hwiase ankasa wom eno ti na meka kire obi a wafidie se in every genuine success in life there is a setback akwansidie ewom eno ene obra eyokon no nanama ewo fi ha nene no ye nchepi ye bebie nhoma na tum omafo ewo bika omu wo bi kire ewo sa dwumadie we eso na ye hyehye dwumadie no na enne enna mede hye se mebie nhoma no homa dodo no a ama wo manfo dodo no a enso akire wo mo adwene ana se de ama brabo ene wo mu di chimisia no enne omo so ebetumi aka ewo afidie so ana memo akwa aba ya eja ma me bibia bokọ de ya me ada wo ma na muso na wo ho aye fe papa nyame mete se wo kan kire obi se Mother's Day no ba Mother's Day no ba ti omo ma me ewu no omo nkafra Noki nana edia bay ena wabrabom ama brabo ayokon ama wo sima mienu ye bekon homa ne so abrabon de idu mebia say yesusa no yenyinyini kakra no ne eteswan na itukotena adum ti ekotena adum no ye maami so tu kwan ti ebeka ye ne ye papa ne modin eho ne de na emodin se papa no ye aban dwuma ti wa tete no imagine obi o ye aban dwuma na nkolansia akatua susua nti ne modin teja eno a ne nipa ne nam mo a edi abedu baabi a yedu nti abrabo ne de edu baabi a edin anya den so a anyele nti ti mu ya din a teja nyame abam na wonyini brem so no se wamfa nwoma betesa na wonyini brem de obeda na ofa nema bete ndimi mfa nema bete obi hu se onfa bibia muda ejwa nyina yakobida o techima nyina yakobida ka hwihwi yekofa alata semla fi infante ne dia besina kusunyan ne dia ko techima no efie ne eda etinsu oto a no osole agina wo ohun ne ma nyina afo nti omo to pano no ne de ntade ne ma akọ hata omo ne ma so phone no so ti ewu a ujira ntintin ewu ya se phone no esh nti aye ne na wo ne yese wasa atamwahye na sa de edudum okoton wo ne ma ti abrabon de enafo to bi hia wa wonim se wa fan tla ti abrabon de edin na okay ena ye bebie nhoma no na yama omanfo dodo no a enso ene yen ahye o experience e wa abrabom every say abrabo no yobia ena fan fala ana yobia ena yewo no etu esie so the nations anke betna say na ewiase abrabo no nations anke wan fan trasa debi ifri baby eni bewie baby utwumu tan abrabo no se yewo tu sie so kura no a ubetumi experience nyoma bia ebema wore enso ahokakra the nations anke de simamienu abrabo no eyokon na ekon no wa face bi pen nya ekonkura ya Radi nshira ni pe bia no ni obi akese aja se wo jo so tie dwumade radi nshira no na Europe so tumfo se tunu nkwaso na me ma me ni ta hotel so ma chia ya me ka se me ko eche me bi uka ya esu si dem ha na fe nyina obi antimi nya no hwe anokwase ni se ntie ma me wa me nko obi mu na yesu kura but onipa bia wo tie bia nim se abrabon na fo
akyerɛ ne ɔmpɛ so ɔbɛbɔ na sebita fracture ne gimi nyina akyi wonye obi mo sponsor no sɛ nipa kro di abrabɔ nkɔm a ɔnte aseɛ ɛsɛ wɔhunu bi da ya na mo kan wase wonim bi da obi okra ne papa brɛ bɛto na ni frɛ dia nso hu si ɛkyɛ da padeɛ ne asama ne bi kakraka ne wɔ sɛ ɛtɔn die siesie ya yɛ kase sɛ nipa kro di abrabɔ nkɔm a ɔnte aseɛ na wo firi na me firi mu bi na wo bɛto sɛ papa wo mamudu na emum ne dan yɛ wan pɛ na wo check se ye hwese fish obi tu hwi obi ti hwi obi to obi jonso no wote nani no huzu adwonso no mini wakotum no aye smart aso yaw no mini watu jonso no aye smart aso ade akye wa wodam na se na adwonso ye brimo but no na ye we okay obete ablabo ase hu se ablabo kotire mu ya wutimi kwa afuom be se ha na ebu akona no na mekacho na mfom ha na ebu akwasa mprenu ansa na wakosuku anopa woko obeko unya bi woko afuom mprenu nyina so wanse enya ne obedi o osu ejana na maame asa hye ongura ze monkom ba na maba ambesie ambesie nya ha bayere nya afase enye puna obeko ba na e bancha ambesie ye ni amantirempo ne ye atwimo makohyirawa ndi aboa wa ye se unya ape ba ye na ne odi bi adwumako na no samre je ne toye mpanyimfo odene to wai je na atwumako ma asa ade bi ha no nka je ne so na adwumako ano bi kure bi ni ho ye twi mesuan ya school ni wakọ afuom mpirinu wakọ school agosia de ebe fia bedidu bedi bancha besie season ni so kura aba no bancha ne nyede bi wakọ ba na anwene ne sen nanso no no wabeto ya search nkofo no ya no mfa abrabo ni agro omu hu no bi ya wo ne so a wo so muti ya wo man because enough form na ni nyina oba ta di nkranhye e de anigye nkakran kra yese mu mfili se ebi ni ho ana wayi mu ama na ewie ne yebekaza abrabo ebona abrabo na fom a wo be da akogye atum ze da fom na up to ne kura akosi sei atene de aye de search obata na wafasa aya onimu kura sabi wetima hye da mpom yenu ache ne mpo ehun so maame na ye okay dia fe de wo be ye okay ana enti sila ye ko bada bia ye kan ya sire dia mpon se woni ba bia abata bia de ba ye firi ne ya o makom ndo wanhye ne munyame ma wo monsire ansa no bekọ mo krachi o mako yesa ye mu bi kura de be se de awurade ho ya because maame no ma bebra ye ni tua bi se woni wo mo ani ne ye mu bia wo ye wo ye bebere benti ye hunu ye maame se fridge si de fie mpo no de nzu ahye mu anom da kula nom de akoche kwanje ba bi ne ye punu mu no no sanom ba tia fa we mu nyina entia mada bi da se wo be si dan bi de fridge ahye kona ba bi watuna ne wo hu light ya ye ne fefefe yi bi ehunu se fa ne me batua me water betua la de me chim pipe gumi so sila okobu no abula se adware sa de akowuo ya ye nkumwie okay baby ya start here for gas ye num sesi an na ye nye story bi abio to de ye mfa nkonkon wo na afa ye nko okay obra ayokun abrabo bona obi ani ho awafa ne tra enya asem ketwa omna sama obra ayokun ye obra bona wakuna na utwu chele wate for sure ne de obra ma ye pon a ye nko fie ntamo because na wo esa ye nkan ya wana waku obra ayokun woni me be kan ya wo ma ka me ya wo waku so obra ayokun ni ye obra boy bona na ye kan no na kwaku kan no ye wom ye mfiri mo na oli se ye da nyankopon ahyehye mire bi ye ni ewo anu adwo nti o kan wa nyame aye kakra because ye kan me se che na me pepa o ukwafu na nkamadi wachi na mpa mepe hwe chino ya kama ne kwafu ne frena gata na wo che papa se na meteme so anje obeposo na me so na fu pa na wa pa beposo obi america santima zai sechira beposo obi america bia anim ne wo huntem ne wo kwajedu ni besi firi ase wo kodwo so na mfom na kawe na mbanko kwan so saa una no no eso so adoma o se sata na school na ye awiane anopa eti wo kwa anopa ye do se o kenta simuko na o pa musuo nkan se wonko na sa o kenta na ye de akono enwa na de beba eti wa pon awiane emu a kyere ben ya obehu ne kwan so abo a kyere ben ye abo bi a ohun na eso ohun ni pirenu because ne ho fe
tu hu kyerɛ ben a wo pɔbi so bia kyerɛ ben opia wie na hu ne baako a wo bɛsa ko hu ne baako fi ma aka ho le press aso so hwɛ enti nipa bre na me galamsey ya na aba ya gentle me na me hwa na me ko bitu galamsey o awai wasa ye frɛ baabi takwa abo so na ye ne sa ne frɛ o golf na me ne me papa asa un se ya dia me pasa me kama nipa da saniti ase wo ye bema na wo ye oba na mtewa dia sibia no munchese muntam wate awaleja ye mankra ye bre awaleja ye e mankra ye bre ebram papa de mama gya wade no nkra ni nyina me papa me mama de omo ko me papa ka chacha me nko ade me papa ne do ba pa ne me onhwe no wantamtem so de me ko itime me papa no nte faako nti okwa ha eso mitwa ne pa okwa ha eso mitwa ne pa me matre kura sebe dan damponi emienu seda e wo wasa e fro tatakura yaka nyina ye kwaye ene ye hemfimfin itu ko suku anam unam ayedan unam fuomu kwan ne ne wo nwura bi wo ho afidie so de mentimi nkan sa odon saka na katante fre no kata obabi abirwa kata ha na nkasa wo ho na obia bedi adanse se wasamam abo ye dangerous po mo do so opa ye abo akokote me am name because wasa ntonton wo pa mo asa mo ano so enum no mo pe iti kunu imagine se wunam wuremu kwan efri sa bebia me kan bakrom school na wudru fia wa wuro bi fia kwaji nsuo ahoro na ho it is at a mpanifo no mudi yanimu no omo na de yekọ tinyame apata na se wanka ho a me kai se pani na ode yekọ no ba bi hon ma wutwa asieye ansa na wakọ wanim wunam kwaye mu sa nwura mutu wo wurem kwan iti me kai so mu ko jam na ka me nko a iti na se me ko na me nam kwan nwuram kwayem wasaw na me nam kwa so na me kopie se na me nkwa na ya omo bi e from katakire se du enumu bribrisa na omo so chiri din e wa se yo na onam fom na nko awoko fosu tata na me papa de makoja na dafu ye na ja kwa mburuku asema me ka cha pa so me kai na papa tu kwan ajam no de me ko ja na danfo no de fosu enye yize na wo ko nsu a wonnam koku ase na prada prati me ka wantam bi me ko nsu a bibi je se pramle kakraka no nam koku na se na wo pentem akọ wura nsuo mu ho ote wonka ote me nka no fosu na no nsaboa no kura se wa hu ni bie mu a ya na ye o se koku no kura bia wakọ hye ase na koku na ate agu no nyame ampata na kotia so na kotia no so a eno so ya asem ensuo ne kutakura to be kona kura ne densuo num dada na wo de sesa nya ha wo kwa na pipe twudo na wo gina ho ena ni pa ba de o manya no fo o fosuo ena obi aware wo se ni kura nto gas amanto aja wade wo frafo me na ba fo na wo fri mu ba ne ja na wo be so nsuo abo afa ne ye be so sa ja no e de aduane asi so nsuo abuja no na be na so ya ma me no mo ma bre o e wo kwan bi so o fosuo na satam no ufrefuo mu na aba da ben ne gye be so amiedi fufuo asi so fufuo no wa na obesan wo na wa dibi da ben ene aduane si gya so kra na krasu ya ye tinyama no ansa na aduane kra ready ya tin no kra say oben no ene se so krokro ufo so ni pa bre ye kasa se de kwaku kan we betimi de afan full time me nko am de betimi afa ene akosi kina o kina ko ebesan to aso mabro me na me ton cho beta me ba kuro me akra cho beta ko din Jamestown me die me mfa so de ma me free nkran ba ye no ne pema cheme e wo Jamestown me die me mfa so cho beta ye to ne kentem na o gina aka no ye cho beta papa ni bi ni enti na anu so na agye se na akono poki de manton bi da me cho beta na me mi cho beta na ma topoki ene family na me de aboso se na me didi ko me dim te kwa ya account na ma boka ene ese mitua sata me na subu afọ boys bi ofosu na dia na bebia ne ye dance ye dangerous kantamanto ya danfo ba ko ma me kiosk store mu na onya mamu
iti ye ne asufo boys no ye nam nipa be 50 ene no magum nti ade sa wo de ade sa kantamanto dwanim no ada na no da wa do hwe ho no aba wo de ba babu because wo kire so wanya allow say obi da o na me abo mi so wi asepa yakura na obi abaji ade kantamanto akura te se kusie godo na pema kwa no oba ofo especially say nsu ato nsu to na mo an be omo hyehyɛ wo se omo ye fufuo choba ti mo na didi am no mo hyehyɛ gwatam any reverence nim ti se nsu to kese pa no ma piepie ti wo da wo say na akura background chain na wo ye na ni se afim no wo ofo so awose timi gu ayi baako adwaye baako nipa be yi 20 na mu nyina mu gu mu nyam dwale ye hwe wata so nso hwe obi de obrayoko ofo so enye so easy nti ye beka hye nyankopon anim nyam se nyame aye bi odi nipa dru baabi din because ye nkrofo bi ane enim wo mo ye no me bebrewu bebre nsusu akekaka baabi na omu hu a na sebe omu di wachi iti ana hwa na obon kwanta akwa wachi se nyame waye bi nya de anya ne sa na obi anya fo so enko anim okay obra ayoko abrabo eyebona 0554931931 0554931931 0548931931 0548931931 obra ayoko abrabo eyebona ana 0555404528 0355404528 0555404528 ana 0551931931 0548931931 hello Toto Maje. Maju su eburu obra eyokun. Obu yonde abeye pa. Metiamu nyina amra tamane kia. Okay. Na atemu de sedi ruti kanu de. Enke tanka obi abo tidi. Tite emre na edi ye yindi ti enya kwa tin kakata. Na amra tamu akeni nyina amae. Ndema ya pre enya tikuto adi afia ni tuono. Te anka se enia anka bia ki enia pipra. Hidir busa yedi tete yenye ta intemre to nyameza tiere. Okay. Hello. Obra ayo kono. Abrabo eyebona. Ofei. Yi. Ayere. Ahidi. Lele. Beti Bishop Lumba. If I just suppose I know idea. Come pa. Contebisa no. Yes. Ashishi buta. Maminchi ani yenso. Ofa Nigeria obra ko. Nyasem keto. Anya say be ma requires of ketwa. Kenen kai sia se ka bi twabi. Oh, me ka me pek club a. Ye ti fifure ni bi no. Ofa ya bro. Ya me ka se bi fi Nigeria ba na gya wo me ho. Abusu age me feso. The sikane sanofa. Afi bancha pese kwa obedie no. Ditin asie no. Ditin kum ene sonko. Na me ya se me ko ejmu achim se duma for fa se ba ko fa. Empa boada no made no. Isi ye to bi ansa no wadidi anopa na betimi achi na ko be no miensa. E to bi. Ti o ba na enjanka wa de se enye de de mum eye che bi de. Ene de dwane e pe na edi. Se bi yetimi du avu kakra. Beswe ni pe bi a woti oduma de ni se mo nka na na do nhyɛ ho akɔfo. Onko so apem so ko le bi yama no. abrabo eyebona. Hello. Hello. Obra yo. Na tata kwa sama hupo. Obra de ko pa. Mese me ka se media ani e kwase. Na do da wa puta bambu dema. O da ha do so nyugo so. Abrabon de ka se ka se ebe ke be video ni yi atwa ka bi mu dia no din. Ano so no insiranka ya mese. Asisi a nkoran se esa edu. Sisi a udan se sinu. Usi ya se edu. Masa ni e bambu. Enso ta enyugo san awachi uso ni ana kuta bambu. Wale kam ya kasi ka ebin mun tim maso. Bye bye. No, okay. Hello. Obra yokun.
Yako Hanimla. Hello. Odin baby afrefre. Referee amwasi o media kwesi. Obra yokon. Obra de nyizo ana kwa fa samaba. Hey. Wa samu mo ka babia me shiri si amena mo ka sayo. Ana premier bi wa kuna me kwa so no. Yes o ka. Na me se babia sansuo. Chiribini bia o da ho ade bia e ko nsu a ehunu no. Abra de nyizo babia me shiri si amena o ka sayo. Yana mwana she enwura mu ajazi ayana sa nyi omugo ye school dem kwa yes aso ba ne de na da acha obrese ya na se ukonya bi obebi ayes wa ko jiska duru you ase de brabo de enye ize sa enafom Okay, abrabono enye ize sa hello Ofo. Hello, one you. Your friend, I'm because the future shall be possible. Oh, because every research will be possible. Because I no, ki wabra yo kon. Obrayo kon. Ofo, just a 2 baby power share. I can tell you, yes, no, the journey can be. Oh. Just a new, dear ma. As you know. And send the way, facing one of none of boy, a cost for idea to one. And this idea, and Kevin Bocana cannot caprano, if you can pack your new drew. And so soon I must say, and you share my program, Amodiamba, and one kita. I mean, come on. Okay, hello. Hello. Baby, I'm free with the Katachi. Hello. Oh. Hello. Good evening. My Joe, when you? You made it, Mama, a rabbit. Now, let's take a palm, me walk. I'm a Kumasi, I'm a chia banker. I said, I'm a cowboy, and I'm sure you show me news out proud. But Mammy, Mammy or Papa was to set you, yeah, and then you may all make it action and make it action. Rather come. Okay. Hello. Otimeka. Hello, good evening. My Joe Katachi, baby, I'm free with Dean or Brian. Make us a free baller. A friend is Sule, make us a free baller. Yet you were Sule. In fact, I'm watching the program. I'm tuning into me. Okay. But I'm watching the program, but the program is very, very interesting. Okay. Intimate Dama Sepa, Nako Mopana Modebano. Okay. We share them by one of the Massa where they want to brepa easy. Mekura make us a Mawari gu. Oh, lie. I didn't. Adamfo assembly gumin aware. Bye. Okay. Yeah, semu obi ankone ne hawo obi ankone ne hawo wi ase ya. Hello. Baby afrefre udi katachie obra yo. Hello. Baby afrefre udi. My favorite was Kenya Cabre. Yentie obra yo kon. Obra yo kon. Try by a bro Kumasi Abontinso. The enemy and the enemy take our school. That's a make it also. When I see the council, I'm watching on me and start to cover my easy. It was swag on great work. The one I give no song what an anti for my abadictions. At a 1 for year and to walk for Tom Politan back up for your shine. Brayo and then I'm boy, and yet will be up for your prayer, no cream. You are now over who was the good. Yema, your firm and Yago. To brand your con.
No okay, Obrano yoko okoswa concrete ton polythene bag. Asemo. Hello. Hello. Hello, what you make? Mama, I na free wudin. Obra you okon mama yenti o. What you make? Okase free danana ma de shift. Asa so enso ontenenka eye. Obra no eyi okun o. Tembak. Se me no adwuma ba ko na wo 18 Politin na ne mami bi wo ne friend na nam kwaku abere na nam so mbeka ya me kodi shope obi didi na man kae na e friend shope na bayire gum na kotodwe wawe na aka o me hwa obi eno na metamsi manim na me to Politin bag baby ana fresh make powder na ade e ho no ye make obi wo kra na wonim obi wa de achew ne emu bi o ne friend na nam na untimi mfa sika keto bia nkogina saa mo no enti sika fo ni bedidi se ye na eton Politin bag no ye twafo so na de akogina ho na Politin no so ne wo bi a efe bo na picture da ho na nipa nso motofo so bi pesa no man tini wakọ akogya na wuhum to yi force na de amanu waje na waje sika sata sika ese eti akoma dem sa me ko na mo bi ato ne wadi amanaka na me fadi he na me tim baby se me to bi anya okay obra yoko abrabo bona se wo hwe omanfo de omuka abrabo no enafom kra hello so penny communicate ko dibi if you want e ko na triple if you want e be sen ko mam tech training no obana se alarm blue a me ma me siru bi si abo no na bebo papa na ya le bi ani wiase so no bi ka se ko dwane unu ya bakra ti fo na dwane wuso na ba ku bi wa mass ne fe na mass mu to Africa nta eno so sa me ko di bo shope sa ta no ma didi na corn beef tinapa esisi hu na we fie wo tinapa nkwa wo konko no kra wo pre hu okay obra yoko abrabo eye bona yemfa emfasia ye kasa yedi adwede echi a wan hwe ye be hwe asufrawo ye kasa ye biom eno so ye bi ye ta o ye ta ye de mankani no fon no se mi ko te kusie ko finya kunko kumiafo mu wo se me ntebon na no ene wo bom pawpaw se ho na bo an befira ba no fo so me gina onya me sisi kan kuta me sepo se me sa do hanso na bo an pie ba me omo ye fre bi head ete hono kusie no wo ba no him wode ahaba bi ho na bo an be peme no koye nam so wa be peme wo si gina ho ba ku no wo fo so me gina ho na bo an pie man ku no ko kuma fo mo ko kuma ho ko finya ko ko kuma wo nya pa ne crazy you will be extra man sign you will be chere asanteman obra yoko dwumade me ye ka se ye de we ye program na kwa kusi a do hwiri mi no wa hwe kora enso nanso so wa fu do so a oye ne nyina ye ko computer so dwedie emra sisi a Dan eba product we dan extra we wonu ma wa ho tutu ni na ebeja senior na misisi ni nso e misisi o ene o so problem there senior wo see dan proke okay so wonu dan proke a okay sisi ya we ni na ebeja sa we dey ya mi sha mo njo ba ka dan eba tonic muni ma bi o mi npa na se na mtumi ni bi na mtumi dan so mi ni ebi no mo no o chale me taibu papa sa sia dan proke na so koko ya bi betana me so ma me je me ho enje me ja me na amogya nko na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntana se na so me hia dan fight to care
aboa me pa yini na fi hɔ ma yɛsɛ ma dɛm ho ne fi ti asate tele boy Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ne akwara o ni mfie dumienu entumi numbi wobenya bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu frɛ yɛn ɛwɔ 0244 017 556 ana 0266 593330 FDA adjebie nkrato yi api poku na obi a yɛkɔ baabie na wote wode nsa suma no te sɛ deɛ yɛnkɔ baabie aha nana kasa kyerɛ wadanfo no ɛnansɛn ɔmmɔ ne ho mmɔden sɛ mpo ɛwɔ mpɛm na sɛ wampɛdura ɔbɛkɔ bɛba no ne dan si wɔ na nipa nim nana ma yɛnkɔ na menkɔ pɛ nkohini ɛne nubina bi mɛno anom so ɔbɛyɛ sɛ wɔkɔ ɛdeɛ nkohini ne enubina ɛbrɛ Donek Herbal Mixture ɛwɔ hɔ Diamond Scientific Herbal foɔ ɛna de aba ɛyɛ mɛmɛ duro papapa ɛbɔ adwuma sɛ ɛyɛ sisie mu adwuma ɛna sa bɔ nkɔmɔ ho ban ɛbusu immune system we deɛ ko pɛ bi tɔ baabi a tonto aduro pia na nyana ana akɔdɔm na se tumase ne ɔboa se kwantempɔ no so ɔne Abbott College ɛna ɛdeɛ nimhwɛ na kyina sɛsɛ wobɛdi hɔ adanse we deɛ nana meda se maduru hɔ dadadadada ago na adeɛ mu da so da adeɛ afeni asori o ene wa man we dey medase what solve me problem ya me papa we dey me nyanko Donek Herbal Mixture eye memedro obi a onya mfinche du nwato nka ho upa bi atwa afre 0246 727677 and 0200 844040 FDA agye den krato yetu Ati oi Honey, I never surprise you. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. Musa dawo complain with sisini kokoa. Epe ajiwakade. Eno hu dwaka sepa na ne. Mikodi brew. Eyema mani mema. Eye koko ni sisi yare droke sepa. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. Emma meme jina brand. Na eyeme. Na Edusa ya wase se me brabo obu ye. Sweetie, maybe come on mama adwa mo. What dance ye aye juma. It's a living testimony. Kone kwa judi. What kaki ye ya dan secretary. Obie timinumbi. I just happen for. Kona woman kwada no for. Any the onye mfie dumi. FDA age adwade nkrato yi atom. Okay, ya kwa yanim ye obi ka kira santeman e wo bi e kira santeman e wo sompa asempa nipa dwumadie so hey asembesi na madikan aka o da bia manugusu a meka ene sei nananum bi ene wo mu asabia ku sabia nyado wo mu ya dehye e wo kuro bi so e wo asanteman tema no so wo ton sase no a e asem o asempa o yebesre nananom se yetonsase efri nananom ho na se nkwankwa no mudi akonwa no bi no so mso koton sase a edie nananom musomo ka ede afa ho de wo ba no anya atrase me yotetetu bafo na de amebo metaba mu menam soro mesan enamfom wedi aso aduru hoya fade kono aso aduru hono bampranse wo ho na sa aso aduru ne wo ho nkomo na me ba be dizesi a ma me wakwa aba ya eja oba pa bibia boko de ya na green aso hwe ma me hwe udin de sei pacho me de Naomi free hin na baye pacho me free pankro no wakosem ne sen ya wo de abeda wo fosu aboaje se me nkomo a me pacho wo kasa de makosem ne se 2021 ena me sofuni ena me de to nanim se me pese menya land kakla bi nanka me ye bibi wo so bibi sesei me start se me si dan wo so
enti me de to na nim na wose wonya bia be mama so ate enti me wo hwa di be wa amant na no frɛ me sɛ wonya na na bia wo so aduru oton asase nana ye frɛ no sɛ ye frɛ no nana Charles nana Charles de e konwadin ana sɛ o ye busua pani me pa cho sa na me nim no wo yo hene pa cho sa na me ye sofi ma me ya we sɛ ye frɛ no nana Charles e wo so aduru hai pa cho enti me de to na nim no na one ne di nkomo no so obi wo ho no ma wo de be ma me enti ye kotwea ho sika o ma ye diska ne ma o ma ye di sika ne mai ne office bi e frɛ ne Charles ena odi ye nim no kotwea land no e de ma ye enti me nso na me se me ton ade o krom enti ma me nya ho me papa wo ho enti ma me de adwuma ne hye me papa nsa se oni ho adwuma ma me enti me papa ekɔ start adwuma no me nko hobi enti wo start adwuma na wo ye na osinana no enwie o si dan no na ne nwia bi wo ho a efrɛ no Job me pa chan owura huni aba land ne so say ni din Job nko a me pa cha sa na menimu no land ne ye ne dia no so aton amobi nti o ma me papa ensi dan no wo to firi ho aho me pa cha me to firi na Charles ho ena Job no ye nana no de yi Job no de mete Job ye nana ne nwia ena ono so aton amobi foforo so aton de ama obi nti ompene e ma ye nya adwuma nti me papa ye adwuma na Job no ma ye bebubu de me papa no ha ase se wo ye nti man papa de asem no kokɔ de police station e kɔ report ma ye be che Job no nti ye be che Job no ye de ne kɔ ye no na ese omo ene a police for ne kasa na e wo se aye se fie asem nti ye nyimra fie na ye meka nti me papa me papa kra de wa mama so ante me kokro mu o se nka me kɔ hwese bia ba bia ya duru dan man ko ba bia ti me kɔ na Charles no nana no fa se Charles ne bo mama ne se ade se na asi onam se anam papa ba fie wa mo mama ne ti me kɔ fie no me kɔ busa no se makɔye oba nti no o pese wo gina mu no ye bibia anye sa akra wo yem be show nti won kan kyerɛ me nti anya wonde ma me bufu papa kakra se me na makɔtɔ ade nti se problem bia ba hɔ a o ka kyerɛ me ana mahu de meye enti ma me ni sofo yitu anamɔkɔ Job nu hɔ ekɔ nana no hɔ ekɔ ka kyerɛ ne se ni se na matie nti ye se ye fie asɛm nti woni ne nua no enkasa se de be ya ye betoyi nana no so de ade na ɔtɔ ma me no on de bia de o ka kyerɛ me ana se menya madwuma no atɔ ma me menya madwuma saa na ɔmo kanda saa na wɔka no menya madwuma nti still na papa sa akɔ sa asesi na according to mo sa akɔ ye bie mo sa be bubu no according to omo langard for na ba obese no mo kyerɛ ni se me paniye di a agye se makohu Job no ansa na meye madwuma maye na Job no ene nana no ho ane wotumi me pa cha me nim ehonum krom honum nsɛm sa na kyerɛ se nana no de ni nwia pa ne Job no enti ma me ne sofo yitu anamɔkɔ Job no ho ma me ko bu nkotodwe pa na kyɛw se mesrɛ no kakra na maye na me de ato enti mesrɛ no nka bibi wo ho kra nka yenka se de be ya ye beto yi wone ne ma me bu nkotodwe po ma kyɛwa ma me ne sofo yitu me ne sofo yitu yakɔ ba emplensa masafa mpanimfoɔ akɔ ne hɔ akɔ bu nkotodwe apa na kyɛw de o ka na o ka se waton ama obi nti wontimi ensa afa ntimi nkɔ na hɔ no nkɔgye misika enti me kɔ a me kɔ ka kyerɛ na so kyerɛ me se me nkoye madwuma be no be ma ayifo abegina epo okay awrawo sem wo mu se nana waton asase no koyi wadwuma ababa wasu kakra pa no di o Job obrahu ni akobubu da no etu nana de e na wo ka kyerɛ Job no yakonya ni togba haban keke azigblibo sonkalu kagoka from Benin yene no enkotwetwe komosi madu so emrazisi a orofo to bia haban keke moapi ene ode aboa Ghana fo wo ba Ghana ha no mfi aduasa ene akire ni
yemusa sɛ wɔn a wɔde wɔn nsɛm ɛkɔda Togbo Ahaban Kɛkɛ no wodi nkunim ama wɔn adwuma wɔn awadeɛ wɔn bibia ɛkɔ so na wankasa no a wote woto so no wahu sɛ wo yade bibi hawo wote woto so yɛ dɛn ɛno ɛne yɛ kanfo Togbo Ahaban Kɛkɛ ɛde na ma ɛnɛ anwumere yi ɔno ɛna firi Benin no ɔna yɛ abayifoɔ hene no adeɛ bia de yesusu nwuma bia no ɛyɛ Togbo Ahaban Kɛkɛ o ɛyɛ Togbo Ahaban Kɛkɛ nɛ yɛne no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ sima du so pepepepepe omno bibia boko de ofosho bibia boko Togbo Ahaban Kɛkɛ ho ye aswe boko ne ho ye se na se ye sini pa beba afosho nyasem ketwa na beba no ntise yo benya daje pra beti ano den ensemo ha nipa ofosho ano kwasemo okotogbo aswe na ho se ensemo ha nipa kwaku na je se ye ka obra yo ko na jitoko gise Togbo ba mu na meka se wiase no da sori a susu ya esem na woni ani se wo wani na nkanyankopon ana se ye bie wani a ehu de wiase de ono na ebo nsa ho kura no se be ne trisi fom na nim na wonim nti wiase na ma wabuade na kwadofo shika o se ke we ya buade ohu pani abu no ohu akokora twa ne salute ansa na nipa wunyini no baabi no na wabre because wiase abenedie no doso ehunhum a ye to o mu firi asase esoro begu asase so no o mu nko baabi a wo enu tene ye kamfo ma se Togbo aka kire o se wo de se uti na ye wo ya obi bi na wo de ko hospital ande waka kire o se ko hospital de ye mpa bosem o jinyankopon di bompa ye emom sa de bia wa ko hospital ni aka ana doctors ya churo do ye se ye hu bebia doctor agine nsem o se ya ye de betima ye bia so still enko Togbo se fabra na so ye o de fa bebia fabra no enne ye baba ka awalesem de bronsam eye nipa awadiem menu mienu bedi adanse se wa wutie me ne wa hwem wonte ase se wo hye watare papa bi ko wedding wo koye no ani be na wotwe na woteza wade na wo koye na eden agu aka se ni nya kwa dia woni ne wo ye wedding na wono ne ye made of honor na omudi animu na sebe o ma shenta de no ya wo mu ko ne best man ne hwa mu infifrete o wo de ade atwi wanim wo papa wanim wo ye o se ma men ka sem kire wo unnim de wo ye wo tene Togbo se men kan kire wo ne awaresem na o se men kan kire wo ne ampa wa ujitum na wudi adanse se wa wale ehinhim me ma wo fi o but wan kasa transe se me yire mene na etwempra kwa no wodome tama mi hunu kwa na sabe mi frɛ na the way na ho keka sitie no na opema sam enso kwa na me man ka prebada busa ho se ye de na ne de wate sika aware oba hye na nimunyam na de ni drufia na kate asi so ntokwa obi atoka ma na yire obi asifia ma na yire enso fie ho nwo ofie fo mpene saa bema ni fiefo nso mpene saa awade both side bema bu akọ ware na 7 preduasa na busuafo ma wo ba no ho nto da de bia confusion ena wade nso ye wade nipa bebre nim se ye ne penso ye ni abotre de kwa wade ye tetefo no enti wo behwe no ade kakra bi na bronsam de afaso na wagu wade no Togbo se bra na so ye de wo ye saa no de wotete wo ompese o hye wanimunyam enti na me kasa me kansem bi se wanhu se wo gya wo yire ana wo yire gya wo no enkura no ayabasa ba motiase a obata na nim de ne babedie ye kasa asem na nya de wawu nko a o obata na do onim de ne babedie no ene de wawu nko a obata bu a ka wo no wo yire eno matiase a ka wo ba mu kwan a o ma ebedidi na nya wo aye nipa bi tenchen ene wa wade no matum krado na nimi na wonim me ka asem we acho ade ye sunsun awade edi nipa nya bomodin ko Togbo Ahaban Kɛkɛ obi aware enso woda na sunsun bi na beda enti ni kun honya kono enya na kono na yire enhonya na kono wo mo mo de sansem ne ba bia ubu so mo se sunsun mu na ene physical na se woni ukun ana o yire da no de na de upa ka che se yetia o mu de bi obi obaba bi atwusu se sunsun mu na de chen se woni wo yire ana ukunu da o na we asam papa ukun na ono bo ho ka o yire na wo bre no
wonu mom ko no no na mom sunsun mu na sabe saboa bi na ne wo daw se de ya wo hunu no ne na de chan wo ankasa wukun ana wo yira ne nete togo aba kekese ni nyina ye sunsun spirit na haw unnim ena me kanfo amam se togo aba keke ahweye fo awade sem ko ampa wo so de sumunyame na mom sunsun mu no nyankopɔ kura ba na ba so se ade a nipa hinta nipa no mu na mu hu na de sofo aye kono wa sebe wo hye nkoma wo no so nso ye nipa te se wa ade nyankopɔ de sa ade na dom no na wo hye nkom se wo kyena entukwan wo kɔ ampa so wugi achi na kɔtra ka ma wo bewu so ampa togwese sunsun masam fabra no awade e haw awade e basabasa awade agye srepe ewo wiasim awade a wankasa wo fie ne ofosu obi enim se wo kyena anani kuna prepare se enoma e kɔ no ni kun begya no bema ne kan chesu bema na kodi nkomo ba bia ma obi a wo ye bema oba ne dofa beka chese wukunu wa prepare so begya ampa e bam enana wi entra ho ama wukunu nya na ne na bre entra ma oyiri nya na ne na bre bomodi tu na mon kotogu aba keke obi na eye wo saa obi na mpese wa wade ekoso awade na ko ware no eye obi ya na ka na on kan kire wo ofoso we ni pati ehu chen ade bi e wo wiase ni pati ehu yati dem wai so obi si wo beku yan a yanim sa na wade ete sa na wiase te eni to obi biara a wo ware a wo de wo fi se ya manfo hoahoa ne ye twitwu nan ye de hyehyehye wani ne ye hoahoa na wo ye say na do ring e kire ha eyi obi ya awade ne nche wo pese wa awade e kya ampa nyankopon ne hyehyɛ awade ne mum su wiase de wo sasase so fo mu nue enu nti nipa da sani mpa adepa se ni nwie kwa awade obi kura se me na me pani ade na kwete yi kwa awade na mete wo nti me mpene da na no sister station bia na mere ye program me sa mu program bi ye busa oba na se ade na mi nwa keto kwa wa na me pani me nware nti me mpene da o ka na physical wose me mpene da but o tiwa me na make a show awia bi wose me mpene o mu busa no se di nti na o kunwa keto akwa wade na wo se wo mpene wo so ono na be man di kan be se be hu no so be pe no na wa mpe no woni na anya bibia da we no ko hu ni nwa keto no so unwa pe ni ma hu na se wa mpe me de na keto yi se we de man fa me ho anka no anna ono ne bre ne ho asema be ma no ware no na be ma no aye ono na aye ai no makama ya wa toka wa ni bibia oba ni nwa pe ni se won ti ase wo gujo wo gu ni kura wi ane sa tuanamon wo de te sa kotogo aba keka so ye obi bebusa se togo aba keka kura ne pe na fa ne be hu no maka cho se afijase kwantimpo esukuro bi e fa ni bomfa bomfa no do so no ankwa sante achi bomfa wo bayira we de afijase ya me se wo fa afijase ka che meti ni no wo betre kuro bi e fa achan kuro mu wo fra achan kuro na akwa asotwe wo fra asotwe na akwa bomfa obufu kuro betima nante togo so pe de ne ni abre te se de make wo betima nante because we are saying ofosu adida na yo nya di preko hwe se obi a wade pa ofosu afe na wone ni kunu ebedi de nanso wantwantwa bamu a ba men pe ne yire ni ma hwe oba mpe ni kunu ni ma hwe sebe obi kura ware de ni kunu ye ma no empa so nyina hwe bibi o ye ma ne kama nanso ama ne house help ne house boy ene fa no enya kwa sunsun ya da ne wadwen ya dana ubi bia nanim na ya yaw bema ya yaw oba nanim na spirit ya edi unya no oyo oba wo kun o sew do bitimi bo adwama na ode nsa hye no ye me hu ye ya me koye sa o enya o fort kotogo aba keka so ye ya fa number no tuya 0244 48 47 0244 48 47 ana 0244 50 66 20 0244 50 66 ana 0244 50 60 32 0244 50 60 32 togo aba keke ne number no se dawson o modern fa bo fra enkura ne be fa o mo fa o mo no bedi moto bo ase ne nkasa obi wo ya na pressure wono so asem na eye ne sa no nto ne bo na ni nipa ne nkasa nya botre empere ho
ene nipa ne nkasa bɔkɔ ne kyerɛ wo nsɛmu anaasɛ bɔmɔden faka togwe yi adwuma fra no pa ekosi anadwo ona papa ne na maka kyerɛ so pɛ so hu ne wɔyɛ wo pa nipa ne nkɔyɛ manso a mesi togwe ɔno wɔto amfom enti kɔ no hɔ ɔbɛka kyerɛ sɛ wo fosuo na ɛyɛ wo ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔmra sama na ɛyɛ wo sɛ ɔmra sama mimi gye akyinya ɔno ɔbɛba hɔ fisika ka kyerɛ sɛ ampa meme se wo na ayɛ abrante anaasɛ ɔbɛyi gyaa no wabɛyɛ media na tie nie ya ne obi wo hɔ no ma wɔkɔ baabi sɛ ya ne osuo sɛ ahwɛ kora na me ma akɔ wo mo no akɔyɛ bosomma togwe nya bosom togwe wontwa mogya wɔnyɛ fa sika bɛgye sika wɔnyɛ wɔ mo a wokɔ hɔ a ɔde nsa bɔ da na sika purugu dabi togwe nankasa bɔ ne bra ɛnu nti wɔse wɔtrɛ ne nsɛm bra togwe ha bank kɛkɛ na so yɛ fa figya ase ka wɔse sɛ wontimi ma babia wo bia no fa ne number no wo fa ne number na frɛ no ɔno bɛba no ɔno ɔbɛyɛ nhyehyɛyɛ sɛ wo baabi so atwa nsa benkumi na yɛ voice yi to ase yɛ frɛ me sei me pɛsɛ me ba hɔ sei yɛ frɛ me maame yɛ frɛ me papa sei me firikuro me bɔ ntɔn sei tobo na sa voice na ɔnka ɔnhwɛ ya ɛma obunfu na nipa egu ne so dɔɔso nyame yɛ adom a ɛdwoada yɛsa wo fia nyame yɛ adom a papa maka kyerɛ sɛ dwoada deɛ amanfoɔ sɛ ɔma fe no na ɔmmra nti ɔwɔ nɔɔma bebree a togwe de bebe fia ti nyame aduma ye be amanfo hwe ni majuada ye sa wo fia ye de bi okay ya ne togbe ahaban keke azigbligo sunkalu kagoga from Benin ye no e na twetwe nkomo no o manfo dodo no a e kan Ghana se Benin di nyuro ho Benin nyuro ho enuti se wote ya togwe ye friend to amfom sanse togwe na nkasa no ose a oyo o manfo dodo no a ena akɔ no hɔ no madiye ɛwɔ abrabom ototo so oyɛ de mame ekosi sei pato de sa kosi yen sei last time kla yentimi akɔ mo bi me ho sign na scanning me ndi sa na papa nso ndela no wo sika wo baby omutu wo send wo tu susu minim de hu ya se one can't let me. There were cement. No, made more blocks for anything. But cement, Alpha, Mason for no more papa year, Juma. And 2 years, Juma now for Mason for me and son. Never happened a penny on that, there be papa down for no one in a year. In 2 years, Juma more than Pajane so kakra, Pajane kakra. Almost the car, a barn so. Papa we ya tu one that didn't na that. I have one a ban so. Langard for. Or more Langas or Krumo. Say I didn't know that. There be a buyer, they look at you and ask that's year, man, and Tima. Tibia no musin in here. And my boys now, the one in the motive to Mason, ni penny moon, dear. One day went to me out in Cover Bia, no come papa winter, and Mamma de Sicano. Oh, at the toe, let you say. A man be a bi. A man be a bi. A young Quadan, the Desica to 2 penny. Set my sword then. Say, my catcher was says, now papa saw me any day. Me papa dear, and I'm so no when you can't no more to me. I never say, one and none no more tin. Set more Emma should be. Now, Mason penny no shame what did for your best say. Pass I am papa down for no tears and meet my was a summer papa. I feel the best say. Yeah, be 50. Be a bear 50 plus the bit me. And then Quadanka think it to the car to 2 penny more. I say, yeah, some more some year, Jumani dear. This a most my Yakacham says a muko whom Joe once and a Maya Juma. Joe won't see a kohuna, the okan or can, and no actually come myself from penny for me, no, apart from 7 minutes of we call. As I could pan a chawa still. The okan. Just say what woman I could say. And I'm say a bar say yes, and my mean to me inquire you may be a woman I could do window. And my mean to me, uncle, you may be a beauty. 4 years in the mean to me, dear baby, I do now one of the console. Say what woman I do say? Window. My 2 woman I could do a window. Say, for you know what MC among Fanto so, as I'm your cancer as once them. You can't die once them, then once a panacada so near come once them. A quawi na fasoko. Never try. A dining is his own. Never try.
te duru se no bebubugu ya sa be duru window yi de ombe se ne no ombe ye adwuma ene de ba bi ombe ye adro bia no ne ya bebu me nam se mintu ana monko ho da bia ne ntino e ma mi hu ba bi kura ba bia me koye na ebubu ana e wo kwa ho pe wo hu me ba chan e wo kwa ho osofo memo akwa aba katachi ewudi akasa de sei e frɛ me sofo a champon ona di animu kɔtɔ asase yi na wokɔtɔ asase no hu sɛ manson wɔ so no kwasem ni ma hu sɛ manson wɔ so go papa no na me na di nkɔma akyɛ be 3 months after mo se papa ne friend say your friend no Charles Eja Charles what you want na Charles ya sana ye de me mom de sana obeka kire me say oye suwaduro hene sana me mom de beginning na me ni sia de sana o ka kire me na yampa so na ye suwaduro hene for now de enya no kore so yo hene ho suwaduro hene bi ani wo no mo for now na den wo do obo no ho asafo hene akoye say na say o mo pre se bia no o try se obenya ahenie ni okrom ho no mo ne ade ti sana netie ye dio de minu aba ne kan de no kure me ana me di ade na nim kope asase ne de man no na 4 years ni kwasem ni ya nante so akopa achew pa bie ni ho a ye mpae evi kura me ni minu aba ya hye dako na ho se woni ni nuane nko kasa na nka somdue ma o montem no nka bibia to ntwa na nka menu aba nya na asase so ya ka maka ndi menu ya no so anase me benzo no so ntimi enka se wo yi mafirim me so na me di ade na nim ntimi so me ntimi ba bi obeko bia me na ekọ ni ade a moto asase ne sai ya to no 7000 ifie nani mpacha half one full plot half plot na Charles no oni ni nua Job orahuni no ntawantawa bi wo montem ana ntawantawa wo montem mwate ho nkomo ntawantawa wo montem mente ho asem de bed ntawantawa kakra wo ho eno na akwaya abusuan asem nti wo mu mienu ntam asem mente me ho ase kire se na Charles no da bia mo koya adwuma de be no waka kire nua Job no to me ni dia on kan bibia nkyere no eno na me ne me bai to anamo se enka ye kona na ho na nke ne na kasa se yesere no ba bia de na du no oni ni nua Job no nko kasa na nka ntiase anya adwuma na nka me bai nko ya adwuma wo so ba de ye ko kan no amaka na na se ontimi nko no na na so ontimi nko no yes na na chase so ontimi nko so ontimi nko no mo ene ne nko ka sikandi akodi ni botom ai ontimi koni nua Job no ho ene ese na asase no Charles no nya ne dia nti sana enim no akwa ye mpacho twa misesia wo dia twa misesia ye ko 21st kin case yatika expert of force yatika na yade bone pa wo ho oden so no na nso na ntim atwu wim so sisi afọ asrem onako kuma kosu na ase ntim yade ese yatika ya papa okoto abuyi uda abuyi 21st kin kuto ne tumi di abibiduro etu ase so aso den dia yade ne be ka so no aso ye mere pa dia 21st kin wo beje dodo no anu age wo mo abra 21st kin ba mo hye dem akadem nyina no wage wo mo amasisi wo mu ko mu nyuma so kama pa abibiduru so na odi tu siatika yade no ase orofo yade bibre bia de free tu nua no ko su dance 21st kin se brei obetu ase no dia ma 21st babies no so aye krado aye birthday wa ntumi nya ye funu fango barbara odi bibiduru be kan na bibia ye kama laboratory ne scan ni fidi ahodo p 21st kin branches bia no mfidi wo hopa or for 15 branches eno wo Ghana member odi tu yade no ase Kumasi wo hwa da braka one Sompa TV Sompa FM no eno wo abrusa akromu eno ti no se ofa ka se wo command ponten a usu be disi wo 21st clinic anase Sompa TV ehwa 21st clinic ozinye mini or for se ye ko obo ase so akanse quarters call junction popuni mantem group mu kan ubehu wo mo do me market sunyane kranza techiman 21st clinic ewo ho yenko ni kotu ya dia se 0540311311 0540311311 adu papa wo ho na mom se wa nya adu papa bia bia wo so ya de ya ka so debi ema ya de nka so
yade koko ye yade bone a wan hwe ye sunsuanso ebesan de gu ni padue mu no enya asem keto akrodofo ye kotu koko na se pa ame ho atoyen wa bra esisi uto uja nan moja firimu eba udwade ohunam bi ohene wani so ayusi orofo koko yade bone pa edu papa bi atire herbal center wodi abadwa so ai friend 3 eco capsules koko master obia wona master enu ntino sa koko ameka kire wo a kwasi bruni friend natural pass no ne master pa A3 eco capsules orofo yenkoni kopa bi akira kabwate ne fa entue ya de ase over the counter for etumi kotobi omonton enteso emfaso orofo hefa na benya biato kolinaka batani heba misty heba apidank ubenya biato 0546 107 107 0546 107 107 Tabita Clinic semen kancho se ojina ne naso ojina so twetwe Tabita ba ye no ye frɛ no Abedum Ghana esan se Tabita Ghana fo nyina te onso mfa so ne nyina ne se diabetes ni prostate ni infection ko ade a emfansa Tabita Clinic ho orofo yade be na Tabita wontimi tu ase emfama wo se wa bibiduru eno di tu yade ase orofo massage ne laboratory ni nyina eye adwuma ekon ya befa so wo bedidi nyina Tabita Clinic o kyerɛw na Tabita se ono wo ba ye no wo dwene Ghana fo ho wo dwene wo ho adwenpa wo dwene santeman ho enu nti no home care no eye adwuma se odihye bi yade ontumi so de ontumi mbɔ ne ho so a Tabita Clinic se wo fa omoma no aye bebo no na se wo ka se medehye no o asanteman pon medehye no o woni nti anase go so a enu ane se o man home so no ba behwe no de adura ka no tietietie orofo yenko Tabita Clinic kwati ni nkotwe ya de ase na se de o se dwi nipa ho no wo se wuku adaya wada bia free prostate scan no eso koso bema ko ne ko cheke wate na nyoma enko kan mam o ahojo daban Cindy Junction ewo Kumasi Kuropon ma ahojo daban Cindy Junction enkran so nwane takwatakrade obehu wo mu ewo ho anopa no nso anwumere no nan wapon adwada kosi efiada no ye adwuma 0260196219 0260196219 Tabita Clinic ene efrewo yenkoi se wo benya TV papa na wanya fridge papa na du nso ayese mu du adwan ahyem a ense no odofo yemfa yeni enche Osborge Enterprise Osborge se wabo na Ghana no ankasa no o man emu ayeden etuto ade na wanto no preko wanto ade pa echiranko na wo se koto foforo eno to Osborge se enkokoto TV bia won kwanche ma grada mese no na china o sign do pay o sign the birthday bia akwakoto TV debi what the TV free UK bruchimem yes Samsung LG and Philips what dia badwa so orofo every UK na wo se fridge no so the papa every US abruchimem and what the buy orofo se TV papa na apato fridge papa na apato dia Osborge Enterprise and I make comfort na me de amount orofo abu akwawu wona twebu akodwa JHS no ene di hwe animu na wodu wani kirem ewo Ashtown Dr. Mensa from ho a tasi rank ho na behu Osborge Enterprise na TV odi aba no all sizes efe ehutwa wo the board dem what team says yes wo hwa so pass penny pan 0277788445 0277788845 and 0244363663 0244363663 and 0242026375 0242026375 say TV papa fridge papa Osborge Enterprise and I make come for na me the amount eyekitima orofo du papa and edi two infections na say eyekitima orofo say stomach or sapadia eyekitima ana say liver ne ho aka kidney no ho aka eno na do ba be ko wum no eyekitima stroke pa edan wato efie say kitima se bra obebo pa fibroid na eyekitima prostate ne ho aka pressure no ediunya eyekitima kitima de na dance die wo me ho say sa papa wo de duro kanwa na wotwe mienu pepepe na wose se infections no anase mo bi na ba be di widie ma ye AC kura no a kitima beta wo yade tie ho dance die nyina makenka bi ye ko kitima wo abu akwa
Methodist asonda na chi hope wone twrebu akodua secondary school no na edi enhwe nim yekokitima ho na owo adu papa abrochiefo no sirisi ba no ano hye ano nampa kitima se achinyie wo so abra nyentonchia eyetietia 0246914717 0246914717 0246914717 eyekitima ye kwa nim dia emema no ya miemia wo kire wa mu o ye bema pa na wawade anasese wo akachima bia odofo eya miemia mu na sabia ku sabia nya adoma no ya na omupede ehyemu che eno nti wo mo dia du papa bia badwa so a Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital edu papa bi odia badwa so no ano den eyiduneka eba mixture adansidie bi abrante bi wo fia edi kire me no wo se wonum bi esimadu so jajajai se gina so se kire na ne mpai wa fa angus fo ni nyina abonebo wo dan fa ha no odi akire eyiduneka eba mixture wana wo MC a ho no kekasa no safo no ho safo wa dansidie ho and okay na doneke no de se omo de bafie ha mrantie no so omo hu puani doneke waduro na sede doneke heba mr no edi akaginamu ema mema no omo sisi madu so num na nante kakra oy eno ti o work no play make jack a dog boy intimpan so nia gro hokra eno enema no epe ade chi a obebo aba so kama pa kuma se ba bia tonduro tunuro bia no ubenya doneke ba mechani bia to sunyane ubenya bi sa na akra okanshi druggling ubenya bi ato eno ti so ania brepade a eduru ba bia pafo ani kire fia ha ubenya bi ato doneke no hey emema wa dance die ma doneke o to 0246727677 0246727677 and 0249208252 0249208252 yanko pedu papa Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital dia badwa so no eye male vitality eye donate kokose chi say one bi ana na ubu mi ya pm mo stress ano odofo eye donate kwate hono MC afo na de ba no kokose chi eye donate kwate donate na wasama fo adwini ovia o sa donate no to osofo se sia no me no kasa no nana no sesi na asem nyina ne sei oboso bemma na asem nyina ne se yenkusi da no na obepe obi am na begina ho ama yes okay makatse wiasema nyina se ofosu aboaje so asem no betomani manye hwehwemu ane kambe metene sanse asem penipa me menchiama so nti asem sana min hyesufa debi enuti asam no ba ye no me bofo tene kokosachi okoho ko ye nhwehwemu ade enifiri mu ebae kokos me mo akwaba oboso mejoso suaduru okoi de ne siye oboso sanse brenity yankoye nim opanyine ye kana asem yi onye hena sabi bia kromu ketua eno yo hene oya busuamu hene na suaduro no na chese ono ka so na suaduro hene no watwa ntro enchesa won se abusua bi free na no sabi ma ye nhwehwem na so foso se asem bi aba me na mitu ho na mo ma nkwa nkota bi sabeko na de wo mu ne se nyame adoma ochena opanyine efe na opanyine chance no ne mpanifo na tini nuane se obeba ha no so aba beyi ano se de oka bi nua ba ise oyema na kwa akosi se anse oya akosi se asase no ye nua ba ne toye no onkoto na dwuma so nti wo de oba tena na wono so beba woso no so obi kan ti obeka de obeba no ne ye mfansi aha enti so obeba de a awoso obeba so obeba de mfansi a aha ti mame na wonya adaje ko hu Job owrahuni no se me ne na kasa na nankyere mu a woka ni nyina na se ababa we obeto asase no na omo a oton asase ne mamu nyina area ho no obi esi ni dan ababa we nkwa wontimi hu de ntia wokoda ne ho an yabuatu agu eti ne nua ba ne kwoto ne dan so
na Job no maami wonim wana na wonim sɛ abusua no ho de omne sɛ ɔmo yɛ chidom hene ɔmo sum chidom nti ɛna na yaba pɛyi anasɛ hene a yɛbɔ ne din no na odi sɛ abusua no so na ɔno atu ne ho adeɛ ɛso frɛ ɛyɛ akonwa no so so oni adeɛ de biem ɛna ɔma obi wofrɔ ade abesi saa chidom hene no ɛyɛ nana chance no ɔno ne tu ne ho adeɛ so tu ho adeɛ so deɛ na gye sɛ wode ɔmo abusua nyoma nyina egu hɔ tu timi kɔtɔn asase eti nana chance nsase sɛm bi ode ne de akyire yi ɛwɔ hɔ no mu a ɛno no tu ne ho adeɛ so no nana chance ntimi nkɔ asase no so biem ɔkyena so ka ho eti sɛ nana so wɔyɛ so ado hina ofosu ɛnyɛ ne korɛ me de me sesi mbo sa nya ne korɛ bi ka ma kɔyɛ nwemu sɛ nana chance yɛ di nkɔmɔ nana chance pɛpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔsɛ ne korɛ so wɔyɛ yene ɛwɔ ɛyɛ friend sɛ so ado no mu a ɔpa ɔmo yɛ ntro challenge yɛbɛkɔ yɛ wura fie ada yi sɛbi yɛ nana santen ma yɛnim ne fie ɛna Job ɔrahuni no so yɛ deɛ Job no ni post ni sɛ okuro ni so wɔn wɔnyɛ obi a mesi no wɔyɛ abusua no hene ne wɔn atu ne ho adeɛ so eti sɛ no nana ko ɔnyɛ nana o yɛfɛ no kwaku Charles na ɔnyɛ nana ɔyɛ nana ɔhe nana deɛ obi ka sɛ obi yɛ nana sɛ bia meka sɛ bia kurom ketewa te sɛ bia me kurom anwem so ɔte aseɛ yɛwɔ ebi a ɔyɛ dikuro ana ɔyɛ man hene ɛne yɛfɛ sɛ ɔyɛ hene wei wɔnyɛ ɔhene eti onua no sɛ nyame ade ɔkyerɛ ɔbɛba no ma yɛhwɛ n'anim so ɔba na de onua no ba bɛka no na afei yɛto mu nkyerɛ sɛ ɛkyerɛ ho ana sɛ ɔba ha Charles no ne nua bɛɛma na afrɛ ɔfrɛ nkwantabisa ɛyɛ Job no na Job no na ne nua na afrɛ nkwantabisa sɛ nyame ade mo so kyena wɔsrɛ yɛ ɔbɛba bɛha no nso abɛyi ne nua bana no so ɔbɛyi na no de a Job no mom ba befi sɛ Job no na sisi maami sɛ mu nsi da what must say etina ne nua bɛ ne yɛ fancy a ɔn sɛ Job no ɔna asase no ababa wɔ ɛse wɔ tata no ɛna yɛ nua no yɛfɛ no kwaku Charles na ɔse ɔmpɛ nana no kwaku Charles ne mom no ɔso onyame adom a wɔso ma ne nua na ma ne nua na ba na ɔbɛ kyerɛm sɛ ababa wɔ asɛm a wɔka sɛ wɔse so ɔkɔ asase no so a ne yɛ pam no ɔkɔto blog wa ne abubu no yɛ nua ba no ɛnyɛ no korɛ nti wode yɛntwɛn ma kwaku Charles asɛm a wɔbɛka no kyena no ɔbɛka wie a na afei mu nkyerɛ no yɛtu na ade na ɔno aba na ɔworo ne mpaboa hye obi an sɛ ɔmo so wɔyɛ ɔhene ɛso ɔnyɛ ɔhene ɔyɛ abusua mu hene nti wɔse nyame adom ɔkyena ne nua no bɛba na yɛ nua ba no so yɛ na ɔde cement ana so ɔkɔ no kɔhyɛ ɔkɔ no ɔkɔtoa dan no so ane ebu ogu no wɔse yɛ nua ba no ɛboa ɔnkɔ no nkɔkɔ yɛ n'adwuma nti sɛ yɛ nua ba no ana sɛ yɛ nua ma no ba Nyankopɔn yɛ adom ɔkyena na ɔbɛka sɛ asɛm a yɛ nua ba no ka no sɛ ɛyɛ no korɛ sɛ ɛnyɛ no korɛ no ansa na ofosuo yakoyɛ no mu na afei no bi wɔ yɛ biebi so okay ya asɛm asantemamu amanfoɔ ɛde nsasesɛm ACC pupo amanfoɔ ɛnya asɛm ketewa dene hyi sanka ya awurade Nyankopɔn nhyira na ɔnyɛ ɔkɛseɛ na ɔmo tie nyina so awurade nyɛ ɔmo saa papa na ɔbɛba ne nti ama na ɛntimi nnɔ su kopi nanso kakra yɛbɛka nyina ne sɛ ababa yɛ asase mpanyini sɛ mekɔ hɔ na nyamia na mankɔ hɔ yɛmusa question sɛ wo nua ne ntɔn ya na watɔn ampa na sɛ sɛbe mo wɔ nsase bibiri na bibi mi ntim wase na ɛba ebi a we nko ade bra watɔn dada to ɔnya atɔn dada de ayɛmfa sister na de ma ne aka bra mensi ho biem na abo abusua no mudini moni monyam ho ban etom le bi a akora ne nkɔ wakɔ sɛbe tafrache wakopra nti yenso ni mu ana nti nipa no yɛ unua watɔn bi obi agye ne sika awie wagye obi sika adi awie akɔba sɛndɛ mo mpɛ so ɔkɔ nsase no bi ma ne watɔn agye hu sika adi de mo ma de ne wɔ na nka ne ɔno nipa ne nya na adwuma na asomdiem na mo nsizi ne sɛ wonya hene watu ho ade so ɛnkɔ ne yaka ho biem ɛfɛ anaza sɛ nya ne sanso na papa nso wa osu nim sɛ yi sɛ bia sɛ aponte se maka wo sɛ akura se maka nso menwe nso nim sɛ abusua no mpɛ mu mpanidie bi adi a nka wo sɛ ɔboa wo ho mawura wo ma asase na mde ma sɛ matum ho ade so mempɛ o mo hwɛ juzika na asomdue mra na no so ayayi asɛ be otu a wo ya asekoso okura na unia so so apam no ɛkyerɛ mbɛpɛ nkomopani na papa anya wi abone wi na wo ya nam de aduabona na yɛ sempo ma me no wo mo mɛpɛ nkomopani kyina na ne kwase abu odos obi bati sɛ ababa asi so bobra kene me hu mema na etop prot de o mo yire no mu din ye ono atimi abre ni mogya ni anya ne kakra ato na chi a wo ba ma atimi achim ne nsa diska no enye wo yakora sɛ nka wo yiri ni anka wo na wo so obosesen pe ba bi manete na mma sa atwi mani wo abusu na meka ne yam de
ombe bentina no yade beso wa na kyena omba no amedi ngomoda omba ya tie nyina fia na ya hwe na ya bua na ya pɛ ne pomasibre na ya wasumdi aba asantemam hade ade atwa ade tie eduabo saa na maami bi efre no maami afra oton kokko wo Dr. Mensa afamo ona yen kokko omom ton kokko ne hema yodo ka no jira yodo ka na jira why na adwe so ehwa na ni ntimi komi kuru asantemam asela anya ne we ma ko boni dua miana mkoboye me de nansuo ne boye okura wa chendi na nka me some trosek na kan duabo na abesi mitrim why na ajiso wasane ntimi komi kuruma santema mpoma wa bokure nka wasem na makeka nyoma abobom yie ama no so why na ajiso na so den me che na afie dua mu aburu enu ti duabo no de asantema mha no mo asamo ne kan ye broni krom de etwi skate wo so ne ye hade ejira eduabo di ba akoro no eti maame kamakoma to ye mwate bibia be kama Apostle Dr. Amegashi ono na eda Amegashi Herbal and Spiritual Center no na Apostle Dr. Amegashi na mu ne sa mutini din no sa papa weni ye wo no na ahaban ehye ne nsem wa mo ne nsa nyankopo hu na waya na adwene se habaduru no onfa nya adwuma one namba bi ko yiye police sem na nyankopo se kan be ma yade bi akan na Apostle Dr. Amegashi ye na adwene se obetin haban dia samanfo yade no odofo yade Apostle Dr. Amegashi timisa no ano dene ano namba papa odofo wasa yade wu wotra bosompo kobroni krom dia bibiduru koka ema ne ye adwuma na umpewi opede he ade wo kromu a ewoso omo ani je ho ye ya ha no abibiduru na beboa yu broni aduru onnom nsunsuaso besa kam de yade fofo abrew ne abibiduru de etu ya se doku enu tinam se ye ko Apostle Dr. Amegashi wo he wo se ofosu se nkan yade bia na mmom se woto widiem wo yade de a Father Apostle Dr. Amegashi na so ye bia wo Ghana ha no betu ase na wo de amount Kumase owo Macro Old Police Station ho eho na be hu no Accra Takra di ubenya no ewo ho 0547 044307 0547 044307 Apostle Dr. Amegashi orofo yenko pesika kakrantu ebugum win big with mega cash lucky boss orofo sa yiwe no anu odene National Lottery Authority omo anyina sashase unifie du wotwefo asem enkoso kwa enu nie o say dial star 426 star 6 hash star 426 star 6 hash ebema prompt messages bi na wo di hihiem okaya na di hihiem na wani je okwa na se unim akenkan afam obi no hihiem ma wo e tietie 50 pesos be di sika bibribi orofo eduru ba bia nika sem se wodu momo number no be hye na wa confirm wi a udi ya na beto so kukrom umpewe na apede yese kwantie musu na so Ghana higher den eno tini e ka che o se win big with mega cash lucky boss eno ebetumi aboa pa was mega cash lucky boss was win big and live large ebetumi aboa pa order for lossy beverages say what the ensapapa bedwa so na ne nsa wode aba no edutwam aponto ne ayiyo no nyina da ene abadintuo no nyina no Durema Bitters and the Jijale corn or the Abadjaso or for your cocoa and some yakwa gidion and no nama loss in her bano apeja Durema Bitters no or my phone to be say hangover be nim oduma utumi atibidi enya asem keto akrodo fo yekope bi ntwitwawate na wo pebi so aton ateso fa so a ye frɛ wa homa bu so 0242133577 0242133577 Durema Bitters so si twabi na ejira wo na so pa odofo bi ade no ane club bia eno ane club ensa Ghana for eboa wo mo ene wo mo weda club bia orofo enkodnum sabia mane nkonoan na krobia no onuma etimi ya adwuma papa enya asem keto akra eno ti opemfo ntimi numbi saa na ndufie nu watwe a ntumi enumbi faako ani pa abo ademu enkomo okoso krobia saa na ponto ni abadintuo ni nyina yiyo ni nyina no krobia orofo yekopa bi ntwitwa bi yemu bobi bia enoa ene club omna samoa
Of so de tia wa shop e mo se papa nso be. So beba de a yen hwe anim no chan wa ma ni obi ka che na mum yen kasa aseboy. Se o hene bi se o ye o hene wo se o ye obusuan pe so ye hwan yo. Sa no ma na ekoso ma ton asase mo nipa ne ko ne ye de chicken agu no so o se ko na meta wachi da bi sa no ma no de enye ade papa. Ko na meta wachi nipa no so ko a wo tifie ye koku na na ye ko tunu tu a wo hene kro ana wo abusuan pe ne kro wo tifie wo ta na chi wo kwan be so nipa no wa unwa no wabodin se wo haw eden toto ye ne asem be na wo kan kire unwa no onde wo ye wo beto asase no eyampa se wonye ne sika wo kwa asase so ase wo de kokko ye odwuma na meta wachi sa no ma na ekoso ni fata no odin but so so oche obeba ofosu entwa ma ne mra na ye obika wasante memwa nti ye nanim wo se wan no so obeba Job no Charles no and of basuma na osuma dwie kura ma ne ba ye wo ye ni mo chan be ka che no ofosu ma mfasa okay ya semu asante memni sa asesem wei eya yesie yo pani Augustine omono asamoa odimfie aduowotwe emiensa na papa na nadwuma woyo enyina ne se national team ana kotokofo pira ono ene na etwetwe wo mu ene omo na mbukuro de habaduru betumi akire so na kansi na ne nwuma pa eno no opani Augustine omono asamoa akanchina gu abra aduane esiso na panifu a womote ayipa so eye agona abusuan pani yaw adi agona abusuan pani kwaku puku na naboachi yi adom tumfo akumanfi hene na nabafo chei akumanfu hene ankobia hene na adamunukum ayetwafo hene asoko mampon na opani Augustine omono asamoa ne papa wode ne ba wiase ayi opani Kwame Burubi wanya ne ba bi ko na ne maame ne oba pani adwo team ono so anya ne ba bi ko Madam Cecilia Prempe adodo no afre no mama konadu ono ena ye oba wote ayi paso na ene ade ato nani a wo wi abeso no ekoda eja Augustine omono asamoa edom ba wiase eye Augustine asamoa o US abruchimem Josephine asamoa ewo Holland Rosemary etua hene ewo Dubai market Kumasi heya Priscilla asamoa enso ekochana kwaso Portia omono asamoa eye adwuma ewo Konfoyo noche abaya sabia Mrs Gladys Osebuzu ono so eye adwuma ewo Konfoyo noche abaya sabia Joseph omono asamoa enso Robotech adwumakuo nim na ebanana aduasa enwotwe na uja wo mu ho ede atoa nananom ense do na ye hyehyeye na edidi suei 10th May memreda enebesie na wode ye papa ebetompam ewo Holy Trinity College Church ewo Sipetimpum na ade ache ne memreda soso a na obekwa akopen ne memreda no obekwa akopen no krabia wo Sipetimpum amusie ye anopa nondu na wo pen krabia wi a esanse ade to wani anye wa na yi bakofo ruaduru egu na bakofo ensa enso nyame ani katenti no Sipetimpum funeral grounds ho na ye papa ye bekwa akonum sikansa ade achi ne kwasi ada so a eno eye 11th May eye kwasi ada Holy Trinity College Church ho na ye beko enase esom na ye de eja ye papa opani Augustine omono asamoa achi kwa enu ntino esanse ayiyo no eye kujankuja ntino abusua de yawo ede so manfo se womre na omeko womua eno eye omono asamoa ayi no ayasemu ayasem awiase abrabo no den ya yi nyina ye bekro na kwan ya ye befa so a ye bekro no eno so ene asem no eno ti sabre no said the panel members esikan no yem nomu asukopi nemmom yemma Charles ne asonte se said the dokoye nhwehwemu no kokosati koye ye no se etesa se wode akonwa na to se sa abusua no dibren oni biem dia na ndese oni tumi so beton abusua na saase ne tumi kwa ahafo ne atiefo ntie me yie pa abusua na ma opani dibre bi se di abusua na nim
ɛna ase biribi nti ontumi ɛne ɔmo nkɔ saa kon no ɛma wonyɛ sahene etu afiri hɔ ama sɛ abusua no koraa no yɛku wɔn tɔɔtɔɔ ɛwɔ kun nim sɛ kɔba no saa de a na kyɛ sɛ adɔdɔdeɛ bi wɔ abusua nim sɛ yɛ asase a na kyɛ aseɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛtumi atɔn bie ɛno ti no sɛ adwobrɔbrɔ huni ɛte ahisɛm ɛka so ma maame nsi da yi a wɔnim deɛ nti a wɔka saa ɛna sɛsi a so koraa no wokyɛ so woni tumi bia koraa so wɔ kurom hɔ na empo abusua no koraa wonya tumi wom enti na wontumi ntɔn asase na yɛmpɛ sɛ yɛbɛka akɔdɔ bi ɛdɔ no ɛyɛ da yɛ kyerɛ so obɛma obi aba bɛyina no brebra ma amane so ɔma ɛkɔba ne saa maame ka wabɔ ɛne sɛsi ase de stu so yɛtɔ half flood saa na maame yɛbɛgye ne sika de ama no anya saa de na sisi ahye no ne yɛ take it against ɛno ti no producer mesro sɛ nyame adom a wɔkyerɛ no yɛnhwɛ na yɛnya Job abrahuni na anu disem if possible amenim sɛ krom hɔ ano te a sɛ Charles no ba de a na de nti a Job no so nua pani akɔto asase na wubuguo no ososo wababa be yia no na yɛfɛ ne yɛhu asɛm no pomasi brɛ ɛyɛ tietietie akwaku saa na ɛsɛ kɔ no fo so ɛnyɛ nsa na ɔkya no owiehyi na wansense a tietietie na mom sɛ kom na de yɛka na sɛnte saa 70 asɛ wan wɔde to asase nyɛ no na maame obɛgye ɛnɛ yɛ nyɛ no no wɔgye nti ɔwɔ evidence kyerɛ sɛ ampa ɔkɔ yɛ bubu no ma wɔ so meboa yɛ bubu no ma wɔ so de wɔka sɛ de maame ka nyɛ no korɛ no ɔwɔ evidence kyerɛ ɛna kwakudua na asɛ wan na ɔno no kɔpam ɔno nso ɛnka no korɛ sɛ ampa sɛ mekɔɛ na asase na yɛ media na emu mekɔɛ na maame ayɛ bibi mabubu no ɔnka no korɛ na ɔhene na so kɔ ɔhene Charles no ɛnhu sɛ de maame ne ka na ne korɛ na maame de asase no so ofoso ye mane nkoso na obi akoko no it better ye hwem ne asase no onfa ontwa de sika ene ka bia wa bonfama no ne woni ne nwia no edai enkoka tie 0554931931 0551931931 0548931931 0548931931 and 0555 404528 0555 404528 0355 404528 na yenko tie omanfo enso adwenkyere kama pa hello Peter ye we repeat ni WhatsApp mu like ye tie o for the mo dia to no de ne kwan so na na ade ne ni pe bi titi ni pe bi kra ti e ni bi tumi bi sho mo sa ye di o mo pe wọ́n kẹ́kẹ́ ní tìmí bí ẹsẹ̀ ẹsẹ̀ ọ̀pọ̀tọ̀ àtàkì náà wọ́n àtà wọn àpẹjì kẹ́jì láwùjọ ẹgbẹ́ ẹ̀rọ tuntun ó dé lẹ́nkọ́ ẹ̀ tó ẹ̀ka yìí ẹ̀nà àkọ́kọ́ yẹ ìgbìmọ̀ kókó sí ọkọ́ lẹ́dí àbábọ̀ ìtìmí ètò rẹ̀ ètò ní òtù hù ẹbí ètò ìsọ̀sọ́ ọ̀bẹ bá di àmúmi ẹ̀fà tó ní ẹ̀kẹ́ ẹ̀ yàmí àdùn ọ̀hún tó ọmọra tó ọmọ ẹ̀sẹ̀ náà di ní ìtìmí dáadé. Okay. 0551931931 0551931931 and 0548931931 and 0355 404528 0555 404528 na yɛko ɛmfa ɛnkɔ yɛnim na eduru baabi nsase sɛm no yɛnhwɛ yi a ɛyɛ asɛm o enipa ahemfo no bi esisi wɔ mo nsase sɛm ho na bebre no atoɔ na nanom nseɛ do ɛyɛ asɛm foforɔ hello otibeka wada roma ma ne so kakra ma me katachi majo so yenti o ebi se ebi mo anya tumi ewo atasi to a ya go ni bi e wo se bi yan ko pon lo bo na sa se ne kola no ayo ye na de kola we tumi kola tumi se bi mo wo atasi to a ebi ya de koto asase ni bi sa la asase no wa to ama nipa yensa ni yi na yi be shi na eja eswe ni na efe ye kase efi fikati emo anonamho eti eduma pa mo ye no mo be ike bi ta se mo nko so na mo ye sa
na yambi shiramu no okay hello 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 good evening manyo so kadachi ehwani o Rato Mr. Siki ni mikasa free ai Asante Krobo papa yenti o Rato program na moye no Sumpa FM no Ere baso pa sana yese ai fono mo ye ebinom ho ebinom enti aha sana ebinom ye enti program na mo ye no ye tiase ai ye tama ye ni ha ye hand dan ye ya wo ya toto proto ne ade enso ya ebia na enya kama fo biala eti esira mo se program no mo nko so na mo ntire mo se be ya enya fo skafo nyina bi tina aye da fulo aboa ama ye bia yi no okay ye ba ma oni biefo ene wo mo a omuntumi enka wo mo asem enti sa dwumadie we ye hyehye ye no enka kotu no kura eboa ya ka Ghana ha no kemu be ye mre papa sanse ye kontem ye nana ye efe ha hello yo Martinez pani baby afrefre udi le ka se fra Asante Krobo papa yeti o hello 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 ma ne so kakra mame udin baby afrefre hello oh hello hello baby afrefre udin yeti o kwajo subisi you kwajo homa ne munye 0345 40 45 28 hello what is happening hello yeah good evening okay kurobisu we abo udi baby afrefre ne ka sesi asin fusu o ka sefre sana ne ka sesi asin fusu okay yeti o sana ukọ adanse atasin kwanta sana dumpase hene de yomo akọkọ omo beji atasin sisi anana le tu aho ni nyina omo de kamafo ogbo omo ka mo famra ni enye ho adwuma enfama mo nti no ye de wo na wo kan wasem yente ye enu nti no se wo de aba na ye ko hene no akoti mu asem de a eno de eno asem enko ye besela nti fabra ni enko ne eno hene no enko di ho komo adanso dumpa ase hene na asem mama ha hello abo hello abo kwajo supesi yenti o de bia me ka se mo fa na bode ba kon ka o fiwe omo no me da se ni o ja se eliasi ye wo e ba bia de bae pop mu na se ya pop mu na se ya de for the it is kind of why it is here no the fact that three man move to no that's more na see o be give ma ye ma nyina wo we afa se ka ba ko rent no ai oluma de onimna bo adai ana Ghana ya ye ne ye premuza da be nye me fiona no okay kwajo space be kunipo okay ma me ka wakoma to ye mu ate nyame ya aduma o kira ibetu ho na mo sanse o kira no de nana Charles ne se obema ne nsi anamu aba na kaminya jobu no so anodi semu a kamani beje panti nyame ya aduma beye ho adwuma eno no yusi mu ansansi a ne ye hu de obawi abrewa nkuruma efri se unwie nimpo akoton asase a wo so waton na ye nhwe de di kan ton kane na ye pass am no pumasi bileti kan akoma to ye mwate nya asase no na apekwa na se nana no otua uka current money half plot ai wo wate kan akoma to ye wonderful ene amafo odi omo awoda o ti ekoba ne sa na Nyankopon ahira won se nya obia na ade etumi eche no
ɛno nti no wei enso efiri omono asamwa ho na ɔse nana agyeman a dodo no afrɛ no Memphis Depay Memphis Depay nti no Kosku Bokrum 3 stars okay and the football name okay and then Memphis Depay okay and on one dia de to and dia de to ne nana agyeman okay on bobo and then the birthday Nyankopɔn hira no mani humo ne maame ne papa ne nabusuafo nyina ya omaya panimpa Memphis Depay no okay Memphis nyame enhira na oma nyansa emudopa na also etumi efa ebobra we so efri azuka owo Sompa TV heya we ose enkoma Pastor Samuel Apia Texan ono ewo Emmanuel Pentecostal Prayer Ministry Kronom Breman West nyame enhira nyame ni pano no omode nyame sa wo mo so enti no eduru ba bia na nyame enhira enko emma Pastor Samuel Apia Texan or Emmanuel Pentecostal Prayer Ministry Kronom Breman West we enso efri azuka Sompa TV Sompa FM ya fanti akese enkoma Arena of Love ekuonfo ni nyina Arena of Love omu eyini papa say ekuo no eni GSM enso ewom Arena of Love eno ntino ya fanti akese enkoma Arena fo ekuo emma enyina omo Ghana ene omo abrochima mu enyina ofosu aboaje aha ena mede Sompa sempeni pano medi ebesie wochna da ye wa ha eno ti se opese ode wasem ebeda Sompa sempeni pa production line no mo fa production line no ento so emfa emame nyame ya adoma wochna da ye wa ha anopa no nwotwe kusini nondu so no se opese ode wasem ebedan ya production line no ye 05520955593 05520955593 and 0509438484 0509438484 and no ena se wo fra producers befa no me wa twetwe nkomo ade bia se fata se wo se Sompa Sempenipa ye de boa wo ma komu dwo ye de boa ema wo so wa twedwene wo koda da nyinanda enso ekofom no ye de beboa ama wakoma enso atoyem na asumdua bua no a ye pese ye nom ewa santemem ye pese ye nom ewa kana mem ewiase afa na nyina Sompa Sempenipa ye betumi e de aboa dwumadie ote wo mna samwa ka de neji sanka ote nenka producers ye no mu di dwuma kwantabisa Isaac ene Kokoseti Fletcher mi ametina dwam na meje yoyoyo baba de Sompa Sempenipa ekoboshe asase so no meni funtumpa katachie srebia bonchena na meni atwentwen kodi ewu atwam yansan ya kosa na asa aboaji fosu ni ntin fosu me na mede Sempenipa koboshe asase so je ma santema pofo nyina yakọ sanse ohene pon eda form awisia hene eda form kochi ahne da sibre sebu nso toso mienu wabeko enkoden amade hye wa santema pon bema beye bio wa meye ni nyina eno nti da sibre sebu nso kakra obeye ma santema pon no ye man mo ene yo makramo meko long time. ne nkodi brew eyema mani mema eyekoko ni sisi yare drokese pa Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal capsules. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal capsules. Emma meme jina brand. Na eyeme. Na Edusa ya wase se me brabo we. Sudi, me come on mama adwa mo. What does ye aye juma? It's a living testimony. Kone ko judi. What can keep yeah, damn sorry. Obie timinumbi. I just happen for. Kona woman for dan for. Any the onye fie dumi. FDA age adwade nkratoi atom. Your family Dr. Lawson. See you. 21st clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu. Na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica.
na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo srem wo je wo ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nkoa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso wo de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu wacho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otuadi mu sa no. Oh, Express Group adarumenti akwenti wire for. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan ko ye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar, and also South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention Akwan Kumasi as a full labor runabout where Accra so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Moa Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlies always look out for Charlies, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlies 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlies 10k Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Your friend Dr. Lawson, CEO of Lawson Herbal Center. Mr. Ghana for a bosse medensa bebe dwaso. Ensa me de be dwaso e Lawson Dire Bitters. Me pato ahefo say na ensa na esitie. Sa Lawson Dire Bitters yi me hwe adoma chede a obo ade ade ahye Ghana for. Ye hwe nubna. Ye hwe nkohini. Ye hwe enhabanwa. A obo ade ade ahye ye. Na chese Ghana Yankopon etoye. Ye hwe dubra bi te se koko aman ne kita Dr. Lawson koko aman eye dua a Yankopon enum se Ghana ha ye discharge ni ane pa ana sa starch ni ana ye die no hwesunsaso bone a ede pre Ghana fo sawo yo bi ata discharge ye duane a hwewani etimbeda wani so na wani enkekawa aba wani so senkekawa na eba wani so a etimi affect o site ana wani no entimi hunu ade yi kokwa aman ba umojam ana woni paduam a amaman bia do so wuntim
Okase udompim. Also ede oya ebrɛ no. Koko amai. Nyankopɔn de abedom yɛn. Senyi sa mama ni nyina free entinu mu na wade ho. Ya obia eni ho biem. Ofa ade Nyankopɔn ene de atom yɛn. Eto yɛ first tete no yɛn sabio tete na kebeka se bi edunsini. Eno tena mafra amamre entoma. Ese kente hwede gugu mensen. Me twi Ghana for adwin akọ amamre eso because amamre ne amane de yenton kone. Yehwe edra etoso bim. Yehwe moringa. Me ka moringa dodo na ni moringa adwuma eye. Ni hi ye duro. Na pena eye duro. Na pa no kura san ye duro. Ye ka yare ahoto a edua ye fe no moringa etime esa. Na chese Ghana o se de ho ahwa ye ho. Enu na edoso. Ye edua etwato mahogany. Na mahogany de metene so ana ma sorry because ekuni so mahogany a ye woni ba ene woni bema. Ye hwe tumi ni ahode nuru a Yakopon de ase edua fe no mahogany. Mahogany eye dura eye mojaduro esa ena ne moja. Mahogany ekum kuda ekura about swat. Ya obi a woni padua na kwae ne mu. Ekuro bi a woni padua na kwae ne mu na mahogany na adwuma eno no. Eti die fe ne mahogany no. Mese Ghana fo. Say, mahogany a sell to dua no because e dua Yakopon extra so e de ama Ghana fo. Eti sa su ehu a menya ewo sa enubren enkohini eniaba eti se no fotini eno na ehye mi nkura ema me de share Ghana for ebose se Yakopon e de sa no ma wo mu nyina do yen Ghana for dia o se metimi keka ni nyina bo na me de alcohol kakra efra na me de yensa ebedum Ghana entina ema me de ensa we ebe dwaso me Dr. Lawson me share Ghana for ebose se wo de ye program bia wani mu ase da ensa ele se wonoma ebetimi apoa wo se ni je na apoa benya se arewo na aba ebetimi acheche ore na etina ma wa hotoso esu peye so yo bia wonum nsakom nko ade a ensa wonoma amamra kwaso ebetimi apoa eye Lawson Dire Peters Sene sanicity. Why Dr. Lawson Mensano? Dire Peters nibi. Pe Lawson Dire Peters. Enon sa amamensa. Mami check akra. Na hwefo hu se me Dr. Lawson ma fa taste. Come on, papa. Dire Peters. Dire Peters. Dire Bitters. Lawson Dire Bitters. Nana Senye. You qualified G. All networks. Ediane wa ye. Bamuwo ediane wa ye. Bamuwo waji wani so. Bamuwo waji wani so. Bamuwo na pakan. Edia befa na ekra frempom ye tosu ye. Wura ba hima. Edne ko ama na to. Na otu simbo tosu ye nu dwabe hene. Na akosia echama. Ye tosu enan dwabe ba hima. Na jechi amo ye tosu ye nu wura hene. Ene ekwo na ebusia panyin ye wura abesenyo. Empanyifo se asendese e ba frankansi so. Na so asendese we die. Ati mpanyifo ensu. Na ekra frempom ma ye tosu ye nu. Obatampa wada bi enyane o wada bi enyame. Obatan ennewie na se. Ye obatan ya wo hwe ne ma. Ema ne so afoforo ema so. Ene wo ma afifra wo. Omo se ma men sore ne be hwe wo mo. Okunafo orani okoi edifo. Ese wo boto anumpo bode kra edi ahye. Asemi aye ne ya asemi atini su mu. Empanyufo mtie ya paso. Ebo mu nsa no. Ene na otu osiribo ye otosu mienu. Tabe ne no. Na akosia echama ye otosu 9. Tabe ba hema. Na jeche amo ye otosu mienu. Muramura hene eno no. Ekwo na ebusua panyini ye muramura. Ene asante Jaben CY apia. Wofa kwa me atua hene. Woye wofa. Obrempon na apa
paw sawansa man hini panyin yaw mensa ja oba panyin akohia sapon dwaben enwowo owura NSJ watin eni chei abushia ohima adwoaduku a won esi ru edima beauty queen yo kumase ha menyamfo kofi brako ere twam no na ye tema central emna shebgeni eni chei abushia ya wono ewo tema enkran owura ne owura yere adubofo V2C fu ya wotema eho ena wono eye wo adwuma menyamfo doctor kobnadufo ere twam no e Ghana for samfo wona wokafo Dr. Mrs. Janet Sefa Wachi we see you at Manita Hotel ewo ejoso eja yo de ba hima ba sasin so eni owura Henry George chi na we see you at Majamin stores wonya ni baby ekodada ena eye nana amasewa chi yo to so mienu wo emurumura ba hima ono so ni baby ekodada eni anom eni NSG okumasia nana amasewa chi yo to so miensa wonya ni baby ekodada owura yire adua sega wachi eni adua nim no eye adua kwedu o US abochimemu mapechei konsu o US abochimemu George chi ewo nkran Gladys chi okumasia nana ya Sami chi ewo nkran owura Monica efri yesian ewo nkran Reverend Samuel chi Prempe wonya ni baby ekodada owura Evelyn Edu okumasia nana chi amu akohine okumasia ha Joseph Atachi ewo London abochimemu Josephine Atachi ewo nkran Akwasi Esuakon okumasia Machi edi adwa ne frɛ no Pachi okumasia Joyce Seriachi o Italy abochimemu William Ajinche o US abochimemu Mary Sewachi o US abochimemu Nana Atonsu Sumpahin Dennis Che edi adwa ne frɛ no Eurana okumasia Dr. Janet Sefa Wachi Anita Hotel eno edwosho ena ewo PK Che from Pong okumasia Doris Che na Nkoko enwo Francis Che o Germany abochimemu Michael Che woyen baby eko Epia Che Cape Coast enwo Kwabnadua Che enyen baby eko Georgina Che Germany abochimemu enwo Mercy Kwapa Che Germany abochimemu enwo Siwa Che ena Anita Efia Che enkan nuso Kunani a ade ato nani ene owura ne okwe edufo ene ma owura Audrey Owusubuati owura Nelly Edubofo Jeffrey Che Bafo Jasper Che owura Roslina Danso Dennis Nyamesem Asenso ya edifo yaw edifo ne Dr. Osei edifo edi yaw esi amafo yese wono mame Sumpanie radio nie yabo yaba sumpa sumpanie enyumnie sumpanie kasiamonie sumpanie osumpapanie sumpanie radio nie yabo yaba sumpa